ya bompa mra radio asemo ebayi eja kronkron edenimonyam na ase ema wo se ayo pe na enen so onam ye so na wode wasem so ebre onkrofo na wasem a wo ebayi wa hoden ne wutumi entachiri na enye nhyira ma he eda wase e Yesu din yimu amen amen ye do nyankopon ase se Awurade asa hu ye mobo na enede nso odena sam kronkron so esa ebre ye biewu mo moti a chakakra ebe abosome ni akiri ni die mo won se ye kasa fa heavenly books ho enwoma hodo bi a ewo nyankopon anim so tena se obobu wiase atan a ya hwe mo hu ne ma enwoma bi a ebe piepie ho na ho asem na ye frase a ye kirikire mu a na yengen kan nyankopon asem no wo Revelation 20:12-13 adi samiti aduonu nchemu edumienu kosi dumiensa wa oka ho asem eno mekai ena esa kan kan Daniel chapter 7:9-10 so a eno so oka ho asem na ye frase a ye kirikire saa ensem enwoma yimu ma menken kan kakra menkai fi na miya masai de King James version so atoso hwade o se na mi hunu awufo enketo ne akase se oginagina ahenwa nanim na obuobue enwoma mu na obue enwoma woforo a bi a ye enkwa nwoma no mu na onam nsam a watwere no enwoma no mu so ebubu awufo atan sede wonwuma esitie na epuyi na awufo ema a wo mu man na owuo ni asamari ye awufo wo man na obuo mu bia atan sede wonwuma etie Awurade asem nie so hwe sede ye sua yi a ye mu se Awurade tena se obu wiase atan a anwoma ho duo bi beba Awurade anim na emu no obehwe na wabu wiase nipa nyina atan na edikan asua ahunu enwoma no mu bi se emu bi ba akone book of life enkwa nwoma ebepie ho e ka se nkwa nwoma asua ho asem bebre obi a waje Yesu Kristo adie bia na ahoteni bia efiri Adam abreso ebesi wiase awieye wosu nyankopon no kuremu bia no etwe din kɔ enkwa enwoma no mu eno wo ho ene ye wo sinners book abonefo nso nwoma efiri Adam abreso besi ewiase awieye nyina no boni bia obi a be ye wiase bia na etia Awurade asem bia no nso ye record wo ekosa enwoma no mu eda Awurade betena se no saa enwoma no ebepie ho na ayada nyankopon ade adanse akyere nipa ebetena wiase boni ahodo yi nyina no odi akyere yen eno nso ne fe na bonefo enwoma ebepie nyankopon anim eda obetena se no ana fe ehunu se ye wo book of remembrance enkaye enwoma ahotefo nso papa aye nyina enyuma hodo aye bia ese nyankopon ni monyam bia ebo aye bo ankrofo ayemiye tema ahumobro kise enyuma nyina ye wiase a enyuma pa nyina no ekosa book of remembrance nim no so there right betena se no eno so be pie ho ena afi ye wo judgment books ana asa judgment books no so atemu enwoma a right behwemu na wabu nipa nyina so atan ti bia mo munti ye ne yakansa bebre pa yie na nyame ada ro ma ebeto aso ne nso ne yahwe de bare de be ma ye ne nso ene no nka ifiri ase ni esua judgment books eno nso ho asem ti ene nka na ye hase ne egenkai na yesua bibia fa judgment books ho na ene de subtitle ne ye judgmental divisions ene be se kan ho asem judgmental divisions atemu mu nyichemu mara subtitle no mara asem no ade nka judgment books ye hu se ye genkai aye adisem enwoma no okaye de genkai na kire se ose obiebie enwoma mu na obiebie enwoma mu na onam nsam a watwere wo enwoma no mu so ebu awufu watane nka wose na obuebue enwoma mu ose na obuebue enwoma wofuro bi ye enkwa nwoma mu na onam nsam a watwere no enwoma no mu no so ebubu awufu watane sede wo munwuma etie Awurade asem ni ye hwade kakra bie ose 12 and I saw the dead small and great stand before God, and the books were opened, and another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged out of those things which were written in the books according to their works. The Radia Semini. Say again,
on say books no de wacheche ma me hu say books no edoso na nyina de ebebie mu ena ohia da bob akubi ni se ye bie nwoma ofo bi a eye nkwa nwoma na no na oka akosi a hu so na obi ye hu so ya twene ni wo nkwa nwoma mu bi a no ye to no twene oja tadie mu saa books ya ye keka ho asem nyina no ba ko pe saa fo books nyina ba ko pe ena eye names book ba ko pe na names book je se nkwa nwoma no nkwa de eye edin nwoma je se ne nipa awotefo ye din nkwa na ekomu ba yensa ne de aka ni nyina ne de eye nsem nwoma je se ye twere nsem ne wo mu se nipa ye this ebia you have done this and that ebia you did this and that se wo ye saa de we bia wo cha de se ebia nyankopon fa book of sinners book no a na obie mu a obo se bia wo asemasi emni bia twem no wo se awade wo bo okro no na wani brade wo ya aka wo kan nkofo wo nsem ni nyina de na akwa se ne ye nsem ne ya twere wo mu nsem information ena ewo mu enwoma no mu saa na wo fa baby de say book of remembrance no so a eno so eye adoye ho nsem ebi enyuma papa wo asemasi wo tini asemasi emre bi ufra obi ntema wo ma obi aduane diye wo boa nkrofo wo siesie nkrofo ne nkrofo ntama nkrofo aware anka eguo wo bo mpaye ma nkrofo wo kansa mpa no e wa fie mu ani nkuro so ani radios ahodo so wo bo masam ho dawuro maame eno so ye nsem ngoma ene ye ya twetwere saa nsem eno so ye nsem ngoma na we ni de eye wiase ye ni ankasa ye dis enuma bi ye wo wiase ene ye wo book no so a eye judgment book so ne Onyankopɔn ote ase nanum asem ene de nanum asem ene de eye Nyankopɔn ansem bi ene watwere wo mu a afa de se yakonye nyina yakɔ court Nyankopɔn atena ase obu wiase atan abonefo abepie ho awotefo nso abepie ho ade be ne Nyankopɔn ne bedi adanse se ye tena wiase ye bone ana ade be ne Nyankopɔn ne bedi adanse se ye tena wiase ye yare ye tena na eye bone nso a ade be na ma ne ye bone eho na nyangoma no judgment books no obebie mu na wakenkan ne nsem a wode ama awo wiase nipa nyina a na hotefo aka nyina no watwe nyina wo saa enwoma no mu na fa edi dadwammo ne kan ho asem o mema konkon mu se adwama anye korono anye we nu nyina anye eni judgment books ne de pese ye twa adwenya ne so a ne se ene e konteni Nyankopɔn anum asem nko a ene enye yenyuma nka ho yenyuma de either se ebekɔ book sinners book no mu abanefo de ebekɔ abanefo ngoma mu na atenefo nso nyuma papa o me ye nso akɔ book of remembrance nka ye ngoma ena book of content edin nko a nso de book of life ne edin nko a ne wo mu ene obi a waje wo ye hoteni bia odin wo book of events bia life no mu ene nkwa ngoma no e contain only names enye this bia ne me se bia yenyuma ya bobra ya yese ne de bia ene saa ne manim eni hase na won ka won asem no wose wo bia enwuma mu na onam ensem a watwere wo enwuma no mu no ensem a watwere wo enwuma mu no onam so ebubu awufu atan sade wo munwuma te wo ma yenyuma bi ni nyina no ewo abonefo enwuma mu na ye de ensem bi nso wo ho a yatwere ato a ekere se adewe eni adewe obi obeye bibia no o ma Onyankopɔn nche eni emehwe wo nyuma ye fa wo nyuma a ni ahwe judgment books no na Onyankopɔn de aroto ho se wudi ho udi fo a obu awofo se wudi bem nso a obu awobem na eno nso ehwo adesua aye bebre na nisi na me besam tietie mo no na yetumi ate nsam na se yie pa na ewie wo ya na enwie emehwe kwa Onyankopɔn papa so obu wiase nyina aten se bia books no de na bedi kai bia Onyankopɔn bedi kai ahwemu se obedi kai aredi judgment books na kyerɛ me ehunu atemusem de opene de ompe nyina ansa na wabaye nyuma so anansa obedi kai ahwɛ enkwanwoma no mu awie ansa na wahwabonefo nwoma na nyina nso yame boa yebɛka ho asɛm ɛwɔ ebre a esemu na de ɛwɔ yedi kai twe adwene susu ne sɛ yedi kai hunu sɛ enkwanwoma ne de contain only names enya ensam nwoma de aka bia de ensam nwoma na Nyankopɔn be read nyina afiri mu no nam so abu ni patent etimi fra ene judgment books no etimi fra ma ne yeyie ko judgment books no so akwa ensam nwoma na ne Nyankopɔn no mu asɛm ne ya twere wɔ mu na books minu aka no so de eyeye ne ye ene ya twere wɔ saa books aka no emu na
Onyankopɔn asɛm bia obegina so abu wiase atan nyinaa no yɛni ka nte asɛ sɛ aba nipa nkyɛ dada deɛ meka ne sɛ Onyankopɔn adnanum asɛm na bebu wiase atan yɛnkenka Onyankopɔn asɛm no ɛwɔ John chapter 12 48 ne yɛhwɛ adeɛ ne yɛhu sɛ Onyankopɔn ɛde n'asɛm yɛkeka nyinaa Onyankopɔn de n'asɛm ɛna bebu wiase atan wɔ sɛ deɛ ɔmu me na ɔnye me nsɛm no ɛwɔ deɛ obu n'atan asɛm a maka no ɛno ara na ebebu mu atan ɛda a ɛdi akyire Awurade asɛm nie deɛ sɛ hu sɛ Yesu Kristo baeɛ no ɔse deɛ ɔmu me na ɔmfa menye biribiara na me de me mu n'atan nanso asɛm a maka no gospel no ana nsɛm afiri m'anim aba no ɛno na ebebu saa nipa n'atan ɛda ɛdi akyire ɛne saa me de hu sɛ deɛ Nyankopɔn bɛgyina so abu wiase atan a ɛyɛ n'anum asɛm nti ɛne deɛ akyinnye biara ne Onyankopɔn mfa asɛm foro biara mu nipa biara atan na mmom n'anum asɛm ɛna obɛgyina so abu nipa atan ɛna wokenka Nyankopɔn asɛm no nso a Nyankopɔn asɛm a obɛgyina so abu nipa atan nyinaa nso no aba nipa nkyɛn na original na ankasa de Onyankopɔn nkyɛn Nyankopɔn asɛm a obɛgyina so abu yɛ atan nsɛm ahodoɔ a ɔnam adiyifoɔ no so kaayɛ ɔnam asomafoɔ no so kaayɛ ɔnam nipa ahodoɔ a ne nkurɔfoɔ ahodoɔ a ɔkaayɛ nyinaa asɛm no nya maa nipa nkyɛn no na wɔ heaven ansa na ɛba yɛ nkyɛn Nyankopɔn n'asɛm no wɔ ne mu ansa na wɔyi nadie akyerɛ nadiyifoɔ ɛna asomafoɔ ɛni saa nsɛm no deɛ yɛwɔ yɛ nkyɛn esi yɛ a yɛbɔ ho dawuro ɛkyerɛ nkurɔfoɔ ne yɛtu nkurɔfoɔ ne yɛkasa kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ ɔmo nsa kyerɛ ɔmo adwene ɛnam Onyankopɔn atemu a ɛɛbɛ ne nti no saa nsɛm a ɔyɛka no ebi Onyankopɔn nkyɛn nti yɛn koraa yɛ deɛ wɔyɛ nkyɛn ɛyɛ copies ɛna wɔyɛ nkyɛn nti yɛ deɛ koraa yera a ɔsoro nwoma deɛ nyera ne Onyankopɔn nkyɛn deɛ nyera books bebree Onyankopɔn nwoma mu a Bible no bɔ din a ɛwɔ hɔ nanso ayera na me boa na mɛka ho asɛm yɛ books bebree Onyankopɔn asɛm mu Bible na bɔ din nanso books no ayera nanso saa ewiase na ayera but having the original no Onyankopɔn nkyɛn yɛnka Nyankopɔn asɛm ɛwɔ Psalm 119 verse 89 Psalm 119 89 wɔse Awurade wasɛm wɔ hɔ daa na etim soro wɔse forever O Lord thy word is settled in heaven so Onyankopɔn asɛm no deɛ ɛwɔ Nyankopɔn akora no heaven nti heaven deɛ asɛm no tim hɔ ansa na ɛbɛ nipa nkyɛn ɛni Nyankopɔn nsɛm a yɛka nyinaa ɛfiri Genesis ekosi adiyisɛm nyinaa no saa nsɛm wɔ nyinaa ne bi Onyankopɔn nkyɛn monhyɛ no nso ɛni sɛ yɛdeɛ ayera a Onyankopɔn deɛ nyera ɛni nsɛm Onyankopɔn bɛgyina so abu wiase atan nyinaa no ɛwɔ Onyankopɔn nkyɛn sɛ odi bɔ Isaiah 55 ɔkora wɔkan Isaiah 55 wɔ sɛ asɛm efiri m'anim mɛba no ɛnsa ma menkyɛ kwa yisa ayɛdeɛ mepɛ na awie die nti a mesoma ano ɛni Onyankopɔn asɛm ansa na yɛn yɛbɛteɛ no ansa na bɛba yɛn nkyɛn na wɔ heaven ɛdi kaa kora atimu heaven hɔ dada wakora wɔde ato heaven nti ebi da hɔ di Isaiah nwoma no ebi Onyankopɔn nkyɛn Jeremia nwoma no ebi Onyankopɔn nkyɛn Malachi nwoma no ebi Onyankopɔn nkyɛn di asomafo no twerɛ nyina ebi Onyankopɔn nkyɛn adiyisɛm nwoma ebi Onyankopɔn nkyɛn Mose nwoma no nyinaa ebi Onyankopɔn nkyɛn ɛdi nwoma ahodoɔ a aba yɛn nkyɛn ne nsɛm ahodoɔ nyinaa no original no ne nyinaa no Onyankopɔn nkyɛn ti yɛ deɛ wɔyɛ nkyɛn no ɛyɛ copies bi na ɛwɔ ti yɛn hyɛ ase ɛne Nyankopɔn bɛgyina so abu wiase atan ti yɛn hyɛ no nso nti na meka sɛ na Nyankopɔn sɛ ebi a nyame boa ne yɛsua mmerɛ ahoteefoɔ nso ebubu wiasefoɔ nso atan nso a yɛbɛkenka kakra ɔbɛtumi atwerɛ Psalm 149 6 to 9 hɔ ɔkyerɛ sɛ yɛde atemu a yɛatwerɛ na ebubu atan anaasɛ atan a yɛatwerɛ ɛna yɛbɛgyina so abu nipa atan ɛnyɛ de yɛn twerɛ nti nyinaa Nyankopɔn atwerɛ nyinaa de ato hɔ atan a Nyankopɔn ne bɛbu wiase Nyankopɔn ahoteefoɔ de bɛbu wiase atan anaasɛ Nyankopɔn bɛgyina so abu wiase atan nyinaa no ɛyɛ atan a yɛatwerɛ de ato hɔ ɛna Nyankopɔn bɛgyina so ɛde abu wiase atan wɔnka deɛ mede ama mu yi a ɔbɛhu deɛ meka nyinaa mmerɛ no nti na sɛ yɛka atemu asɛm a me nuanom yɛnka Israelfoɔ ne Kristofoɔ asɛm o bebree no adwene bɛyɛ wɔn sɛ yɛka Kristofoɔ ɛne dabrɛ Israelfoɔ asɛm da bi ne mu yɛka ewiase afa na nyinaa asɛm anipa a bɛtena wiase nyinaa wɔn ho asɛm efiri sɛ ɔdɔm ankɔma bɔ adeɛ anipa a bɛtena wiase nyinaa no ɛda bɛba a yɛn nyinaa bɛkɔ Nyankopɔn anim ɛni ɛmna Israel enya mɛyɛ wɔ man
na nipa wo wiase ana Israel ye wo man Nyankopɔn fa ne ye wo ma eye ne man nyina nso nipa wo do bebre nu ana wo wiase eni ye ka temu ho asɛm a moma ye ntwe adwene ensi so se bia dabre ye ka Israelfo nko ne dabre Kristofo ho asɛm na bi no mo enya Israelfo ade bebu wo mo atan omo ye Israelfo ade bebu wo mo atan omo ye Kristofo ade bebu wo mo atan omo enya Kristofo ade bebu wo mo atan na enna me ka ho asɛm se atemu no ye wo mu ntichemu endina assembly ne se sometimes ne se judgmental divisions en ka Nyankopɔn asanfo ye hwɛ kwa Nyankopɔn befa so obeyi chechi mu ene se obesi ebebu atan na fa no betimi aboa me ate me yetimi ate books no a ewo Nyankopɔn anim no asiye yen ka Nyankopɔn asɛm no ewo Romanfo enwoma no Romans chapter 2 verse 12 to 16 yen hwade e osmafo Paul Nyankopɔn enam no so biebie nsɛm yie no se na dodo a onni mmara na ɔyɛ bɔne ɔbɛkɔti mmara no nso ayera na dodo a ɔyɛ bɔne mmara mu no ɔnam mmara so ebebu wɔ atan na ɛnyɛ mmaratefoɔ ne atenefo Nyankopɔn anim ne mu mmara so difo na ebebu wɔ mo bɛm na amanaman mufo a onni mmara ɛde wɔn ahusuo wɔn awusuo ɛyɛ mmara mu ɛnoɔma a yenim a wonni mmara no ɛyɛ mmara ma wɔn ho na wɔde wei kyerɛ sɛ wɔatwerɛ mmara anwuma no ɛwɔ wɔn akoma mu na wɔn ahonim nso di wɔn adanseɛ na wɔn nsusuye toto wɔ ano anaasɛ nso eyi wɔ ano ɛda a Onyankopɔn ɛnam Kristo Yesu so bebu anipa nkɔkɔkɔ mu sɛm atan sɛdeɛ masɛmpa ɛteɛ no hadisua ne hia paa atemu wɔ mu no sɛdeɛ kenka yi nso wɔkyerɛkyerɛ ma bebree paa sɛ follow ne yie paa de a wɔde kyerɛkyerɛ bebree wɔ ha sei deɛ di kaa no yɛwɔ wɔn a Onyankopɔn ɛde gospel ne bebu wɔn atan deɛ kenka yi ɛwɔ Romans chapter 2 verse mengenka ho 16 hɔ no a ɔse ɛda a Onyankopɔn ɛnam Kristo Yesu so bebu nipa nkɔkoa mu nsɛm atan sɛdeɛ masɛmpa no ɛteɛ ase no yɛwɔ mo a Onyankopɔn ɛde gospel no nko ara na bebu wɔ mo atan hɔ atemu mu ditimu no nyame bo a deɛ meka deɛ mɛfa na maako na ɛne deɛ mebɔ no so atemu mu ditimu no ewia ne yɛahwɛ wɔ mo a Nyankopɔn de asɛmpa no nko ara na bebu wɔ mo atan asɛmpa no gospel no a Nyankopɔn de bebu wɔ mo atan a group bi wɔ hɔ a wɔn mo deɛ yɛni kan deɛ sɛ Kristo asɛmpa no ɔde baayɛ no ɛnyɛ na obegyina so abu wiasefoɔ nyinaa atan Onyankopɔn onyina asɛm baako pɛ so emu wiasefoɔ nyinaa atan daabi nsɛm ahodoɔ a aba nipa nkyɛn no egu ahodoɔ ɛna mmara ahodoɔ nso a aba nipa nkyɛn no nso no ɛno nso gu ahodoɔ ɛni Nyankopɔn ebu wiase atan a wonyina asɛm baako pɛ so ɛna ebu wiase atan ha sɛ Paul ame hu sɛ Awurade ebebu nipa bi atan nipa nkɔkɔ mu nsɛm nyinaa sɛ obi a owi ase bia wo kɔkɔ mu asɛm ti asɛ sɛ bibia wo yesie bia na obi anim no ɛdɛ bɛba a Awurade ebebu hu atan obi a owi ase bia no obi a wo ne kɔkɔ mu nsɛm de ɔyɛ a obi nhunu sɛ ɛyɛ ana ɛnyɛ ɛno deɛ enyame asɛm wɔ nyame bo ɛbɛka ɛho asɛm pa yie paa bebre no ayɛtara sɛ yɛde nkɔfɔ kɔkɔ mu nsɛm ɛbaba bɔnten ɛyɛ nanso obi a de ɔno kora ɛte radio so ɔka nkɔfɔ kɔkɔ mu nsɛm ɔno kɔkɔ mu nsɛm o a Nyankopɔn sɛ saa nipa no ɔno ɔde obi kɔkɔ mu nsɛm ba bɔnten no daakye no ɔno ne kɔkɔ mu asɛm no bebu n'atan obiara deɛ bɛba bɔnten ɛdi na Paul sɛ yɛ amunya bɔtrɛ monto mo bo ase nkɔpem da a Awurade bɛba na no na Nyankopɔn de obiara kɔkɔ mu nsɛm nyinaa bɛba na yankɔpɛ pere ho mmra yɛmu bi kɔkɔ mu sɛ yɛka deɛ binom ɛyɛ no osum mu a enka obi kura betena radio so anka wontie no kura ka wontie no kura Onyankopɔn nko na nipa kɔkɔ mu ensɛm na yɛ kyerɛ sɛ kɔkɔ mu nsɛm nyinaa no ɛba na ɛbɛba we de nya ne ho asɛm na meka na meka kɔ sɛ ɛda Awurade betena ase no yɛ wɔ mo a ɔde asɛmpa no na bebu wɔ mo atan ɔno asɛmpa no nko a gospel no ɛno da nkyɛn nso a yɛ wɔ mo nso a yɛde mmara Mose mmara no nko a ebebu wɔ mo atan Mose nsɛm a waka bia efiri A to Z baako kura ni ho a obeyi afiri mu ɔmo saa group no nso wɔ hɔ mbɔbɔ so pa na timi aboa yɛn endinya enya dia a Mose mmara no a ɔhyehyɛ yɛ no saa mmara no a na Nyankopɔn begyina so abu nipa bia owi ase nyinaa atan baabi ɛno nso yɛbɛkum nneɛma bebree no a hɔ a Mose kan yɛ a na asesa
ɛna ne bebree wɔn so na Moses abere so na ɛyɛ adwuma na ɛdɛ Awurade bɛtena sɛ obu wiase ate yɛ wadansefo bu wɔn bɛba hɔ abebi aranseɛ awɔ Nyankopɔn anim awɔ ne nsɛm ahodoɔ a ɔde soma a wɔn bɛka yɛ nyinaa no ɛno nso ɛyɛ another topic a ɛbɛka ho asɛm da bi yɛnya mmienu no yɛhu sɛ yɛwɔ wɔn a gospel no de bɛbu wɔn atɛn ɛna yɛwɔ wɔn nso a yɛde Mose mmara a wɔhyɛ yɛ nyinaa meka ɛno nso bɛbu wɔn nso atɛn ɛna yɛwɔ gospel no nso ɛyɛ full gospel asɛmpa no deɛ ɛkyerɛ biara asɛmpa no mu no kɔ asɛm ɛyinta asɛm a wɔn mu biara no nyame boa saa de sua yi sɛ yɛfa no maako na yɛ sua a ɛbɛyɛ ne gyesɛm paa yie paa na ɛbɛhu no deɛ nti a ebi Nyankopɔn ɛmfa Mose mmara no ɛna ɛbɛbu wiasefoɔ nyinaa atɛn bebree nu a wadwene sɛ da bɛ Nyankopɔn bu wiase atɛn a wɔde Mose mmara na ɛbɛbu obiara bɛtena wiase biara atɛn bebree nu nso wadwene sɛ da bɛ Nyankopɔn de gospel no nko ara na ɛbɛbu wiase nyinaa atɛn da bi gospel no ɛnɛma bi wɔ mu a nkyerɛkyerɛmu no nti because ebi mmerɛ biara ne mu asɛm Mose abere so no deɛ ne yɛfɛ na waresɛ yɛ ɛne yɛ abere so deɛ ne yɛfɛ na waresɛ yɛ no difference wɔ ntɛm nyame bo ɛbɛhwɛ ɛne na bɛma ho sɛ ne Nyankopɔn mfa ɔmo deɛ ne ɛmɛbu yɛ atɛn yɛbɛkɔm ne yɛhu bebree ne yɛhu difference ya na Mose abere so no sɛ Mose ka waresɛ yɛ a na Kristo no ka waresɛ yɛ a difference ɛwɔ mu nti sɛ Mose abere so no deɛ so bi saa awade a deɛ ɔyɛ yɛ wɔ saa awadeɛ saa mmerɛ no ɛne Kristo abere so nso deɛ ɛfɛ na waresɛ yɛ no difference ɛkɛseɛ paa da ntɛm na nyame bo a ɛbɛhwɛ ne nyinaa mu ne yɛhu deɛ nti a ɛna no da nkyɛn nso a yɛwɔ agyanom nso abrɛ so ɛno nso ɛfoɔ hɔ a Nyankopɔn nso ɛbɛbu wɔn nso atɛn yɛnyɛ no nso yɛwɔ antediluvian patriarchs ana agyanom abrɛ so no yɛwɔ mmienu yɛwɔ antediluvian diluvian patriarchs no agyanom a ansana Noah nsuyire ne ɛbɛsɛ nipa a ɛte wiase nyinaa no nipa a na wɔn hɔ nyinaa no nso no wɔn nso wɔn atamuo a Onyankopɔn ɛwɔ deɛ ɔbɛgyina so de abu wɔn atɛn ɛna afei meka kɔ sɛ agya no yɛakyɛ mu mmienu ɛfiri after nsuyire no nso ba a yɛakyire no a nipa firi aseɛ nso tena aseɛ agya no mabɛsi agya Abraham no nso no ansa na mmara no Mose de ɛreba no nso no wɔn nso wɔn atamuo nti wɔn nkyɛmu wɔ hɔ Nyankopɔn asɛm ahodoɔ a ɛbɛba wɔn nkyɛn nyinaa no ɛna Nyankopɔn bɛgyina so ɛde abu wɔn atɛn yɛn nhyɛ no nso deɛ meka deɛ mede kyerɛkyerɛ mu na ɛduru hɔ a yɛbɛfa no baako ne de scriptures Nyankopɔn nsɛm a ɛfa ho nyinaa no nso akyerɛkyerɛ mu na wɔhu deɛ wo Nyankopɔn de bɛbu atɛn ɛno deɛ ɛsɛ wɔma woyere wo ho wɔ ho sɛ wobɔ biribi ho mmɔden a wɔhu deɛ ɛsɛ wode wo gyidie agyina so wɔhu sɛ adeɛ wei ɛna sɛ Awurade bɛbu mu atɛn Kristo asɛmpa no na daakye biara no Awurade bɛbu mu atɛn deɛ a na wɔbɔ asɛmpa no ho mmɔden deɛ Nyankopɔn bɛgyina so abu atɛn no deɛ asɛmpa no ɛhwehwɛ no deɛ asɛmpa no tenetene kɔɔ yɛ biara no sɛ asɛmpa no tenetene kɔɔ Mose asɛmpa no kɔfaa Mose nsɛm bi baa mu a Awurade bɛgyina so abu yɛ atɛn deɛ asɛmpa no nyi ntomo no nso no Awurade nyina so mu yɛ atɛn nti deɛ meka yi deɛ ɛmu bae paa yie ɛne yɛwɔ yɛnya manse bi yɛnya akɔ yɛnya bɛyɛ tere agyanom manse bi a agyanom a ɛbɛsi manse bi a no Mose abere so ma fo mo nyina ba akɔ ne mo nkyɛ mu ne wo mu manse efiri Adam ma abere so ansuye ne ba ye a Nyankopɔn sɛ wiase na ɛno akyi nipa nso bɔ nipa sa tena wiase Nimrod abere so nipa hweti wo wiase nyinaa ebesi Japan ebesi sɛ Nyankopɔn yi ne ho di kyerɛ Abraham no nyinaa nsa na Mose ɛba no na ɔbɛlay foundation kwaya Israel fo bɛfa so ɔbɛtena se asom Nyankopɔn Mose de mmara no ɛbaayɛ ɛno nso ɔmo nso deɛ saa nkurɔfoɔ no wɔ hɔ ɛna ɔmo nso a Mose nso ɛde nsɛm no to hɔ maa wɔn fapem na Mose elay de to hɔ nyinaa na baako kura ni hɔ a Awurade bɛyi afiri mu de abu wɔn ɛbɛm wɔn ani so a ana afei nso yɛwɔ wɔn nso a those without the law yɛwɔ nkurɔfoɔ bɛ nso a wɔn nso a ɛnni mmara yɛnhyɛ no nso wɔn a ɛnni mmara no nso so nkurɔfoɔ bi wɔ a wɔn tena wiase a ɛnkenkae ya wɔhwɛ a de nsa mekenkae nyinaa nkyerɛkyerɛmu no wɔ Romans chapter 2 12 to 16 wakyekyerɛkyerɛmu a wotɔ bɔ a ntina mepɛ sɛ memfa no maako
me be yini maako asi wo pa yie pa ne ehu omo de mmara ne bebu omo atan so de mmara ne besi a Nyankopɔn besi de bu omo atan omo de gospel ne asempa ne bebu omo atan ene omo nso a ansa na Mose mmara ne beba no nso omo nso tena ase nsɛm ba omo nkyɛe omo nso Nyankopɔn befa so bebu omo atan ɛna nkɔfo nso a omo nso etena wiase na omo ni mmara so omo ni mmara bia tena Paul kan was na dodo a Romans chapter 2 verse 12 was na dodo a onni mmara na oyɛ bɔne no obekoti mmara nso ayera na dodo nso a oyɛ bɔne mmara mu no onam mmara so bebu atan ndu wa kyerɛ mu di yonkofo bu hɔ a na ɔmo ni mmara ɔmo ni vance bi ya Nyankopɔn a form of written message bi a ya twere ato wɔ sɛde yɛn na ya twere ato yi a yɛkenka yonkofo betina wiase a na ɔmo ni saa Onyankopɔn asɛm bi a wɔ ɔmo nkyɛe enso ɔmo yɛ bɔne ehwe kwa Nyankopɔn bɛfa so abu ɔmo atan na saa nkɔfo yi nso da ɛna wokae 14 no to aso wɔkyerɛ sɛ wɔn nso Onyankopɔn de wɔn mu nnwuma a mmara nnwuma na yɛatwerɛ na wɔn akoma mu no obɛgyina so abu wɔn nso atan ɛno nso wɔ hɔ paa amanamanmufoɔ no a na wɔn Nyankopɔn asɛm ama wɔn nkyɛn da na nkɔfo bebree wɔ wiase a Nyankopɔn asɛm na wɔn ante bi koraa da na wɔn wuyɛ to wɔn nso Nyankopɔn bu wɔn atan sɛn wɔn bɛfa wɔn ho adi ana da bi wɔn mfa wɔn ho ni na ebinom nya nkwa ana yes ebinom nya nkwa deɛ wɔn bɛgyina so nya nkwa Nyankopɔn bɛkyerɛkyerɛ mu Bible na kan pefee eni sɛ yɛnya 4 groups ɛna fa na sɛ 4 groups wɔn mo ante Nyankopɔn asɛm no koraa da ɛkwa Nyame bɛfa so abu wɔn atan maka sɛ yɛatwerɛ mmara nwoma bi wɔn mu akoma mu mmara nwoma bi wɔn mu akoma mu na Paul kyerɛ sɛ wɔn mu nsusu yɛ bɛtoto wɔn mu ano anaasɛ ɛbɛyi wɔn mu ano ɛdɛ Awurade bɛbu wiase atan no ebinom ɛbɛtumi anya ano yie ebi nso nya ano yie na no de nti a wɔn nya ano yie no yɛatwerɛ mmara nwoma bi ɛwɔ wɔn akoma mu wɔn a wɔ mmara bi a wɔn de tena aseɛ ti Nyame boa ɛbɛsua ne ahwɛ universal morality nneɛma bebree hɔ a amaama no a wɔn nso Nyankopɔn no wɔn yɛ nneɛma bi a wɔn abrabɔ mu koraa no yɛatwerɛ wɔ Bible mu de wɔn mfa wɔn nam Bible so na ebi a ɛmɛka sɛ bi koraa no ɛso Nyankopɔn deɛ but wɔn nim sɛ wɔn ankasa adeɛ a ɛyɛ obi deɛ na wɔfa a wɔyɛ bɔne yɛn nso a Bible koraa yɛ no yɛatwerɛ saa wɔ mu o wɔn so yɛn twerɛ saa bi saa nsɛm ni wɔn nkyɛn Bible mu asɛm bi yɛ ni wɔn nkyɛn kyerɛ sɛ wɔde adeɛ bɔ obi na okunu a wɔyɛ papa yɛn yɛatwerɛ saa wɔ Bible mu ama yɛn wɔn nso yɛn twerɛ saa wɔ Bible mu bi ama wɔn anaasɛ Bible bi yɛ ni wɔn nkyɛn wɔn nka ehunu saa but ɛwɔ wɔn akoma mu wɔn a wɔ mmerɛ bi wɔn de tena aseɛ Nyame boa no nso Paul akyerɛkyerɛ mu ɛkwa Nyame fa so obu saa nkɔfo nyinaa atan deɛ me twa adwene so ne sɛ nsɛmpa a yɛka kyerɛ wɔn nyinaa no ɛyɛ nsɛm yɛ mu dɔ ɛmpere wɔ ho anyi ntum ntɛm sɛ wɔn te ase a saa na meka kyerɛ futu a mede ma wɔn no ɛna ɛmpere wɔn nso ɛnkɔndɛm no ɛmpo ne ntɛm no so ɛmena wɔn te aseɛ to bo ase na tie mu etie ne yie paa na ɛnokore wɔ mu no ubu ani gu so na wɔn ani akyire a wɔn ahwɛ na de wɔwu akɔbrɛw kɔsɛ ɛnokore ɛwɔ nsɛm a yɛka nyinaa mu paa yie paa deɛ metwa adwene na so ne sɛ Onyame asɛm no a ɛba nipa nkyɛn ɛwɔ mmara ahodoɔ nyinaa mu no nsɛm bi a firi Nyankopɔn no mu baayɛ bia yɛbɔ ho dawuro kyerɛ nipa bia no Awurade bɛgyina so abu nipa tan na atemmo no nso no ebi wɔn nso a Nyankopɔn nsɛm bi ba nipa nkyɛn na wɔde ebi ama wɔn nso nkyɛn ɛno nso wɔ hɔ obi wɔ Nyankopɔn no amene ka nsɛm bi kyerɛ no sɛ ɔnyɛ saa adeɛ wei sɛ wɔn ebi yɛ ne Bible mu o ba Nyankopɔn bɛgyina so abu n'atan because Nyankopɔn ne nakasa deɛ yɛbɛfa ne nyinaa ho asɛm maako ne ahwehwɛm ne ehunu wɔn a Nyankopɔn de gospel no bu wɔn atan nti gospel no Nyankopɔn de bu yɛ atan deɛ a abrabɔ bɛn na wɔsɛ gospel no ɛkyerɛ yɛn ɛdeɛ bɛn na asɛmpa na ɛhwehwɛ asɛmpa deɛ bɛn na ɛhwehwɛ no yɛn ho sɛ yɛbɛyɛ ni asɛmpa no bibia nipa de bɛtena ase akɔ heaven bia na asɛmpa no provide ana provide ɛni tete mmere mo nso gospel no nya maaɛ no nso no a ne Mose nsɛm ɔde baa yɛ nyinaa nso no ɛni me mfɔ mo nko Nyankopɔn ahenni mu na nkurɔfoɔ bi nso a nsa na Mose ɛbɛba no a wɔn nso ɛtena aseɛ no nyinaa no agyanom abrɛ so ɛbɛsi no wɔn abrɛ so nso no nyinaa no a ɛba abrɛ no abrɛ so nyinaa no nsɛm ɛbɛba wɔn nkyɛn biara no ɛntumi nye wɔn nkwa na nkurɔfoɔ bi nso a wɔn ante Nyankopɔn asɛm koraa no ebi wɔn ante mmara no wɔn ante mmara no wɔn ante emu biara gospel no nso asɛm papa no nso wɔn nso ante ɛni wɔn nyinaa bɛyera anaa
nyina bayira anase ombenya no yie ene adesua yi bo modin ansa wo mixie se Nyankopɔn boa na se be fa na maako asua de a ene mix kura na ehu yie Onyankopɔn atemu emu wɔ nchichemu emra me de asɛm ba na wie Nyankopɔn ebu wiase aten a wɔmfa asɛm baako pɛ ene bebu wiase aten ya na bebrenu akora wadwene sɛ da Nyankopɔn de ebi ya maransɛm du ne bebu wiase fo nyina aten ebe hwe ni nyina mu maako sɛ Nyankopɔn de maransɛm du ni nkoa ene bebu wiase fo nyina obia aten ni nyina ebe hwe ni yehu sɛ ɛno nkoa na wade bebu wiase aten ya na adesua no ehia pa ti me bɔ no toa asɛm no asi ye wɔn mo a Onyankopɔn de gospel no bebu wɔn mo aten ene wɔn mo nso a Onyankopɔn de Mose mmara no nso bebu wɔn mo aten ene wɔn mo nso a Mose enya mɛhyɛ mmara koraa no ne Nyankopɔn fa na asɛm maaye no nkofo bi so tena asese he no konom so eprichi ye no wa no so eprichi ye ene nkofo bi nso etena ase wɔn nso wɔn mo atemuo ne Nyankopɔn atemuo no wɔn fa asɛm baako pɛ ene bebu wiase aten ti ase pɛ yie pa ene amama no nso wɔn nim Nyankopɔn nso wɔn ante Nyankopɔn asɛm no nso no dodo no abayira na ebinom nso benya nkante ho wɔn menya bibi ayi wɔn ho ano sɛ de Paul kan ye no nanso Nyame boa ye bekum titie ni yie pa na Nyankopɔn atemuo ho asɛm na yɛate nti yɛ bɔ mpaye de watie bia no bu ho atan watemenia na ehu yɛ ko Nyankopɔn animu a wɔn de enwae bɔ afɔdeɛ ɛma Nyankopɔn no ɛne ɛmfa nwae bɔ afɔdeɛ bio na Kristo ɛde ne mogya no abegyina ama yɛn ti wɔn nso no wɔn atemuo nko yɛn nso yɛ de yɛn nko sɛ Nyankopɔn sɛ wade hu yɛ mmɔbɔ na sɛ de asɛmpa no ɛtenetene kɔ bia no yɛntimi ni akyiri to ofra de ɛhe fom asɛmbisa no yɛde de bebu watan ɛyɛ gospel ne de bebu watan ana sɛ yɛde Mose mmara no a ɛyɛ de atwere nyina Mose mmara no efiri A to Z me na menyi bi mfiri mu o meka the full the Mose mmara no nyina ana meka gospel no nyina emu de ɛhe ana ɛde bebu watan ana ɛde nyina bebom ne ɛde abu ya atan nyina sɛ behwem emre no ɛbɛkyerɛ yɛbɔ mpae asere bade sɛ ohun yɛ mɔbɔ na asoma yɛte anya nhyiraman Yesu agya yɛde yɛtiefo nyina ɛhyɛ wɔn nsa ɛsrɛ wo sɛ nsɛmpa a ɛnnɛ wonam adom so ama yɛde abai a yɛ atemmuo mu nkyekyɛmu yi wobɛbie wɔ mani ne yɛhunu deɛ wobɛgyina so ɛde abu atan deɛ wobɛgyina so de abu me matan deɛ wobɛgyina so de abu matiefo nso atan ɛbade bie yɛne bi adwene mu na yɛmu bi anwena antra nimu ya yɛhwɛ nsɛm mu na deɛ no kura no da no ɛtumi de ato na daakye yɛamɛyɛ ɔyeraba ɛwɔ anim hyerɛ nsɛm so ma yɛn wɔ Yesu Kristo din yi mu amen